Ye mo bibia kwa aba e de ba Nyansapo kasafoni so wasanje yenso se yesane no badwemba uhwe yachi he ya enne ye wo manhia kotokofiem na se de enim sante asra na emu no enne eya akwasidan a etosom yensa e wa Asante asra na emu ti amane kwa so enne na anom ekwa amane kwa adum se be yewura Asante hene okokogu nsa ewo sebi nkonyafiem ewo adum na nika ne niji sem wo mne se enne na sebi pimso se to bebi otoso mienu kin Solomon nyampani enne na otena ba nwa so wadi mfinhia aduonu enso ewo sebi sikadwa so eti enne akwasida ne yesoro nkokura asebi ekunyampani woma kwan se na manhene na brimpon wonyina emfo honfo wodom efi okuro to ahodo so emfa mepiem ekotokofiem a enne sanse yeda soro konti empani pi ene be free achichiri bentiye abepiem okotokofiem a na anoma manhene ene na anoma brimpofo nyina efa wo ne soro nkokwa so ede yaba ni abekire se sebi Asante wobi na Asante yoman na yebesi rakotokohine ni bonyam ewo bere wadi mfie aduonu nso ewo abanwa so yesikadwa so eti enne Nyansapo kasafoni ni de rotofom biada ye mama susi ayi Nyansapo yesame ne badwemba ye monitor ade na ya ka chem se Nyansapo de ewurawuram duaduamu na ye rani empa bibi kakra eti emfa sasa mopanyine hine ho na wadawma memo akwa baba Nyansapo ya de na wo ya kakra sasa mono akyerese Sante hene free denchira ebaaye no enkonwa wo nyina no abesesan sasa mo de ebe no wansa mo ye ibira de din denchira no eno ne de ba Asante mu eti fe sasa mo pe no mo ya ne no me yansa patase bomso patase eti patase ne pani sasa mo pani patase esa metiase a mo de sadia mo de free denchira ade baaye no sa no tumfo ya mo a wanya nsachaye bia wo sa pepe eti ya sa mo ye bia obsia ya da ase awsia ano no ya ka kire mo etiremu a wo se ya de wo se bisa ye wo se eti hu nkonwa no ye besi mpanyimfo ne ti na yoto wura o mu ka bia wo mu sasa mo panyini o mu ye miensa o mu frida ntira ana o mu bae adama enu de na mo brase akwaso wa ho ofei ni se do ni manya ode bia ye mpese beba wudin ama obi ati wa ni de kwaso mo abodi no acha baba na me ehuru bi yo edamasi amante mahene na ne da soronko esanse yewura Asante mewura tikokoso otikrare dadunye so ene ne yeda obafa abenya no wonye mfie aduonu so 27 years na di season 29 27 years 29 April 1999 that's bro wonye ne yeda se pa ene so no 26 pepe no 27 years so 26 no ewa na nyame ehia na monte yene yeda se papa mo akwa ba nyame hira sama yene Sante yene ne dia eti woduru ha na adankranya mahene tanhe de chikan yewa na adankranya mahene na aduru ha wono so oba na wababua ama enne twumadi yewa Asante yene edia peja Ghana ani Asante nyina ayaka behwe no adankranya mahene woyene anambra bra adam ebru enne twumadi ura edi na adu nim de no ho fa betechire ye be sira no sibi be Ghana na Asante mai oh ye say de ewura infie aduonu nso no a ene ya kwaside no ene nyina ya be ka no na ya som ya maniti nkwa ewura na de greja oso obebuai na wabesom Asante efinsia aduonu nso wodi akire bi na ya kama udin ni baabi a wodi wakonya wada rumedo menene na na fia mpansa me fia da kriaja dia me ka chia ma mfo nya ne se enne de da kasia pa otumfo adi mfia duonu so wana konya so aya dia pa enti enyi ya dia andi ene ya bebo ntiro amana di ne fia me da ma se na fia mpansa adankraja mahima wo hina yire anka wi ahima Sante hina yire ye wo hina yire wadama wo ho fe ni se da obeta wura chi ye besire na basi bi atre Ghana ani Asante mai wadarum mene ba ha yewura probia Asante kotoko odi hine na 27 years ni tene yina ya ka bombe tanachi amana ye fefe Sante hine yire otumfo Sante hine ne ye
na aka we ma ne ho fe wo danso abro mu akwa bedo Absia Yankwai, the newly gazetted Paramount Chief of Sampa, Jafla Sampa, our no Otoso second. Nana Enso Ena Ifi Sampa, na on Sampa Mai, Eddie Waldo, Eddie Adobodomi, Emrem, Ene Equampapemo, a genie to my Yakuchi no, Ama ene, Nidin, Echo Kratemusa or no. Any obia or mino any abaya nemra any amani any amamre ajina tumu sa waya sampa mine nana Jafra Yamao Akwaba Nasa Kofi Ebri Kenya say number 1 I have Kenya say number 1 Mahine I have Kenya say number 1 Mahine and was say Otana Kenya say enye ye esanse miwura Appiah Asante maya wano so yeba na say Kofi na nim onyam so ebeta bi eti na sabre yehu de yehune nana say Kofi Ebri Kenya say number 1 nana say Kofi Ebri Kenya say number 1 yaka amahina o masom Sante hene ache power Sante memu a nana wodi mu bi wasoma cha papa we di adanse yesa want me so ntia ni wura ye hwe se bia bra de na na nfie dura eka ori bibi bayi ne ho ano na so wada Asante no twa santintin ena na ye hu de ye wura ye huni wasoma cha papa won ye mamo ne yo wura da sebru da bia brekum wo na abrewa wose won fa bibi anyi ni ho no na brekum mahima ena sabre abrewa wore nim de na ho fe ebeboa ma Asante Appiah sense wose wada Asante wo twa Asante asokori brekum wonwa na sabre Sante hina ye ne kakraka enunti ena yehu ya berewa wose wontina brekum enne wonwa eba finhia duonu enso ena ne ono so wote baabie tina brekum mahima ena waduru ha abro oda maburu eni de ni wan brase kwan so ye beti ono ka bebi de akira Asante mai yo ena ye da ponda ye wura edi ni 27th anniversary ti ye ma me baaya obebo ni chidom ama na ye ne a opeso ye na aye amansan yin afa yenti aye wo na brekum hima wose efihia duosun aduonu sunni sebi abra wotina brekum anyeye enti obeboa no obepega Asante ama nipa nyina hu se ampa wotina Asante ampa abra mu akwa obodo kokofu mahima enam yaka kokofu a tante hini bibia no eti abrewa wakwatina fie ni wonuanom sane Asante amamra ne amane atie no won na fie kase nyina ne dia eti wo kwaftia mu ti na ehunu se na anu bi ba ya wo mu kwadwa kase mu no na agogofu hima de esense efie ne yafunu na fiche ne brebo nyina ne dia nti abirwa de wo kwafie na wakwatena se eti na yehu de nti na agogofu mahima ana woduru ha ade na ne dia ade na ndia efie nyina ne fiche na bonten aya abirwa tia ne dia ade ase wodama ya besere no se bia kire Ghana ne Asante mai Ghana ne Asante mai ne eyeda yewura edi ade kese ya ma yewura a wo ya meba me mani trinkwa Asante mai nyina mani trinkwa me na me ya Asante mai ni sabre ti de me kan nyina ne se me ma yewura trinkwa ebra odi ni mfie aduonu nso a wotena banwa isu uma ye nyina ntena se wa asomdwem Ghana mai ne yemfa odo enkyekere Ghana mai na no madama ya she akira ye nyina nim se enchai na Asante ma ekwa na wonu ya wo she akire a wo ya Asante ma nyina ye ni ene na kokofu mahima eti abrewa wonam efia ne dia Asante ma ne dia ne ba ne Sante hene po eti won na she akire Sante ni fichire na bonten ne nso ne brabo nyina na dia eti abrewa sabre woduru heyi nti ehun se afei na achamfo asafo boache adwuma bonsu kumase asafo hene na oye otumfa kwa mu hene afei no wo ba
dia yedi ena ya de eti yewura de Asante simesi fam eti yewura Samuel Asante brempon nana yim mare abebio yewura wonam bra tuase hene eya Asante brempon tuase kumase ena sabre bafo nam bra wona na pen ne mpanimfo ena nam enne adekase yewura wodie wo munyina babuwa mabibia ye wano na ayefe na yim are na tuase hene yewura Asante ne brempon na sabre yewura wonam bra waye amana yefe wote abunu ti abedie nana kwagoro to so miensa Asante brempon enne wone ne mpanimfo ana aduru ha esanse enne ya adakese woni wonu apani na amakomhene ene nam eti yehwe de ebe nyina afeye ni twafo ana edikan no sana Asante amane atie no sanso ni nifa ni bonkum tuaso ni dabehinie wonu de anu otime yesanse yewura ana amane kwan ana nasona hene soso ne sompa wasom no wapagya no tinanto na nasona hene nana late enso edimubi sisirase enchai ana Asante ma ne kwan so pagya sisirase so edim adehia nyina ewura jase wono so efeyie na jase edimu na munyina se na prako so eka ho bi na anto hene yire na mekire wo hene chiame nana ya kire na anto hene so echeme no dase bru yero na mampon hene afai ana ono Asante nifa katachie ayiniti na mampon hene katachie ayiniti yewura enam Asante nifa odi amro wanda mboko yewura yamra efe na mampon hene no ade ase kan kase woda dom so no sire dom wono so abrewatia afai no ayiniti yewura nam bra efihia duo no so omaboa ma Asante peja ene wono so batan kase obeta chire abrewa mu akwa abedo Asante achindo mi ambrahine wahine efadodo wahine mobru modo na mason kwanta manyene wasuma Asante papa na sebi abra akura wonu ne huda enam fi shaduo no so ni wura eti akura tiatia fom manson kwanta manyene yewura ono so wodu ha woba chachire ma bibia aye kama manson kwanta mahima manson kwanta ma ade efe ni yemfa ni sie wo propose papa ma manson kwanta mahima esoso enenam sika dia odi ni sia eganie ade a odi sia enyaye manson kwanta mahima sawia hene Santa hene brempon wasoma cha papa eti emprempre na sawia hene ne mpanimfo na aduru ha amoso eba chia Santa hene niama ni mono yo niama ni tirinkwa ne mfinhia aduonu nso enne yewura Asante hene wodi eti sawia hene enenam
ɛde nana datano ampɔfo ɔtɔsumenu asama ma hin kontin ne me na mi wura watia ne na chi kakra tinɛ me na me besi asama ma hin anan ɛwɔ otumfo afidi dai a wodi mfia du no nsu afidi dai ɛno tina me ne asama ma nana no yɛduru ase ba bɛ fun yewura wada ma wodi ni bi nana datano ampɔfo the second wo yɛ asama ma hin kontin na no madama nana dantano asama ma hin wonu antimi ama eti sebi abra ni kontre wasi kan ho anakọ na santene se na wotena se a wankọ a enye enu nti wabase de ni wura ba pepepepepepe ena wo hene waye amana ye fe wo kire se wo twena sante wo de sikadwa na asama ma hene kontre na sabre woduru ha kada che oda ma emu akọ abedo wa ya amana ye fe nyame ehira pa adehye madam ma ade ye fe enam eye na ntatro so ma hene na ntatro so ma hene wono so ewo afo omunyira enda Asante hene omunyira som Asante ntatro so ma hene ana sabre yewra wababua na Asante hene ni finshia duonu so a na Asante hene edie wono so ababua ntatro so ma hene ana namu nana ya santua wogu okro nana ya santua adweso mahima asuade si ayan kan kese abro nam da chada ade efe nam o nana ya santua nam wodi amro nam abro ya mu akoba nana ya santua no kana waka Asante mai ya wabu aji Asante ama Asante ya Asante yewra ya mu akoba do wabu ama Asante atwe nyame da se bru da se adan na bechem hini bechem mayini wane ono ane mame na bechem hima abra Appiah ina sabre omuna mbrebra efe abo emo akọ beburu emo akọ bedo bechem mayini wane bechem hini ene ne omunam Yamaye Rat Siapa Mfie duonu nso enye mfie ketewa nanso waye bi eduonu nso waye bi papa wama Asante mai drane naso wama Ghana ahenie ejane naso se yanya otumfo a ka ahenie wo Ghana ka gu ya kasibi ono na peja ahenie Ghana ahenie nyina me ehu de ya nanom so yanya baabi agina wasabwa Ghana yeka Ghana mpuntuo ni bibia nka ekofom president kofo penso ono na gina aye ema Ghana safa no ntoma pafraye odi Ghana ni odi president kofo ani ekopa abusia eni emo bebre na yewra waya ama Ghana enti oja ama Ghana dia ayinfo kia ne sai yade 2 minutes ba sha yewra nsa na watimi aboa Ghana ayinfo na wo miankambom na yenye baako na yewra chi na yewra emeye krabehe fi say yehwe nsama wadidi entokwa anka esore o Ghana boko baby bebre mi abi kro mbechem akonya ne dawo efie nsia yewra ba ya odesi ba bechem ajoyi na esa Ghana waye bia maye otumfo waye bia ma bechem mai enti Ghana man nyina Asante man nyina mo maye nyichi ya ne trade na ye medi yewra chi yehwe Ghana ahenie ohene nko afa region makomaku nsia enti obi a obeso ka Asante ho obeso ka Asante man ho yeto ye nsafro bra yewra de obeje wo ba yewra onti atia ni ba yewra onyodo ni ba bibibia obekira osade amambeti enti yewra yada so me yesa de atie yada wase papa yakupo onshao yada num konya onshao yama wafinsi apa yama utinkwa yenim se na nanom mfie nim beka ho nyame de mfie nim beka ho na wasira magana nchina yada wase na beti oda masabre Ghana ne Asante mai ade efenam ade efe kanya se na be wona metu yamfo efe aburo so Asante hiriti na omuti baabi omo twira Asante omo da Asante etinna sebi abra yewura si ni mfihia duonu nso
na wodi na yamfo so bata yamfo a enye ye ma manutia ade ya se otra wa enye ye na the one number 2 mo ya mra efe mo da so ne ma se odo ya me sira ko Nyamia no hene sata hene brempon eti yewra na abakase nyamia no hene wono so waduru habi esansa wada asante wababua ama ene de yewra ni mfinsi aduanu so abanyam wohene wafa yewra damba ya beso no sibia tege na nesetma wohene wafa se ene esom kwa woni unia esom kwa wohene damba Asa no be tia Ghana na don be abrahene wonu onua enenam wonu onua sompa kwa na ne mam nyina kwa ba mo chesa mo da Asante mo chuna Asante na mo Asante na me hira mo anwa yene wanyini wodi wa Asante mamu papa sebi abra nasa ne sompa na ni monyam na ho brase wode sum sikadwa bibibia no ayewura eya nana yini nanu yino yeru adam ebru ani de na ho brase kwan so me peso beka bibi di a kira Asante man de Ghana man sanse ya twene mo yo me do bibiara se kaka meka nyina ne se ene yewura na daruma otna akunya so 27 years ni ne nkoden ne nokreka ene sebi ebru ni mpuntuo ene ya kan se education wise ade o de aba Asante mem no ye nyina obi anya ho mfaso enti obi anya ho mfaso bi ndi ade na ye enti eni odi ni 27 years a ye nyina ye mra na sebi ye mama na mo ye mama na shede ye mama no kwatenten se ye sere nyame se nyame emu ano na sebi ontimi nya be 50 years kra wa akunya nso ye mra ntie na ya ba no ebeboa ye nyina ama sebi ye hia Asante sem ama Asante sem so abe kra be brother sebru na banza kwa nwoma kuma se kwa nwoma hine Asante bre popo obi anim no wasimfinsia aduonu nsuni sabi wobuna sumnia na wati Asante nsu yenti Asante eti yewra na asama kwa kuma se kwa nwoma hine ene sabre wodura sabre ni adubiase hima ne ho ofe wodanso sabi abrohwe ne mampanifo adi anim nyina afe na aya ahosen yero adama yabesre no sibia che Ghana ne Asante man sabre de meda ashafo ene etiefo nyina as sabre opemso won odi na fofida ane maame mo yaba bebo ni chidom esra mansan nyina ne nananum nyina so bia mra no mo mewo ye na ye meni ye ba ni afo katachie anam sabre wodani wura enne fisia biono so ne sentina ena yehude yehu nyina yewa na sumya mahene ananam katachie tiatia fombako ena ase obabua na ma Asante sebi abrao ye yesha na Asante yenyi bi mfiri mu no na sumya mahene encha na akraba na so wabua pega sumya ama bi aka Asante wanyene se ni nyina ya sompa na wasum ni wura ni nyina ya som awade aboa ama bibia aya kama na sumya mahene
Now say to na kase what tracing na brim pafo ye kuma say brim pafo womunyina wo me chef kese mu ha na mayire enso ewa ha abrim pafo bi te sa na toine we Asante here brim pon wo ha amakom samo womunyina ye yewura kuma say brim pafo batmanom enyina twasia esanse Asante here tracing womunyina betachi mayewura na da wodi ni mfisia aduonu ensun abanyam na anma mayire nso so nyina atwasia dabe mayire na atwasere bo wono so awa habi kukuomu ane ahafo amaye no mbrekum ane ade sunyamu nyina ababua amasabi yewura wura nom ababua Asante hene sanse wotu a wotwe ndom bekwa wa ha sen asumna wa ha kokofu wa ha asumnya ne adehia nyina aka ho na amampanyi ma adwoso na adwose ma ogu agro ya Asantoa wo nyina trase ni animdefo a ewo Asante mamu kampere sakase na no nyina wa habi a mobua wa hene yere Asante yere wa hene Nigeria wono so wa habi wo nyina abua regional minister honorable Dr. Anwakwire womina abua abamu penifo tracing sensem penisi wokuni tini sarati ya toyechi eno ti Asante yene si wokwa na ono omunyina ana ekọ ma anna kuma sha brim pamfo Asante mamu amahene ani amaye mafo nyina ababua ma so kwanta mayene wa ha wona ne hema saa so da becha mayene wona ne hema womunyina ababua amana atumadia yawra na se tu nyamekase wo Asante hene yo bin kanwo na wo kana no ka Asante ni yawra atrase wo di ade we are not na fe ya wano etoa so ansan wo hu kramo ene ono nso ne dom ono eye Asante kramo hene a wo mu yi nkonya ebofom bowiem nim ne epo ne ne eba nyina pam sunsun fi ni sunsun bone edidi Asante hene anim na otoa so hunu se otoa so saa na oba wo hu asansa fa hene ono nso ne dom na wo motoa so
Emma Kentana one benu, Safwa Egu ensa so, na wo mo benu no enso etoaso. Afe abrempon, ahene nananom, ene wo mo toaso. Wo bewu se echem enna kane na Asante ede kokon wotutu a enwuram wotu aganya enwuram eno ne kram na nche ne papa mpanyimfo bi wo mo to kosoro saa no mo da no wa wi abeka se papa enye papa ye friend se echem na eno nso toaso eturi a efie mu pe ena ye gina yi a Asante na ti ka to be se kwansi a ekwe a ebezi samre yenya hu de oto okururie wo krare ene brare homa so no. For Sadia di card to money, Nanano Transadada, a friend at the Otio Curio Crare, and a brave so opie, now or dear free Mensia, I him fear Ankasa, na fe, Wabe Simpia Suni Jabrimoa, and Anna Appiah Wobedi and Nyansapo, so media take up him Senana, Ebeko, na Wakwatanasi. Tis a one subscriber, Wadaroma, Bomone, na fee query, Fedi Dian Brasil, na subscribe for my na fe wadwen kire enso fato ase aya se ne nchima wo mu enso enka ensanka bie no mu ne ekoso amamre ne aho amane no wo mu nso enya bi enhwe se amane di kan se dia na mo hu se ohene ebre aso awayi ne tia wo ba enye asempetwa ewie afe na santanyi na nkasa otumfo osei tutu a wotoso mienu Dr. Raise the Power Team Asante ma gudie Asante ma akade yaswa de se chenyi kokro na yedene eba ewo ahanom a front on from any echagu no front on from hima ene na gudifu ma ebonsu ene ne dom ena omutwagu ahano afei ena wadu bia front on free wo once wa brand nante na se kakra ama wogina ho or front on from asafo a won mo eye ma baasa won mo menhia ma won mo no mo ta sade di otumfu anim won mo ene ebi agro esa ekire niema ede ekire se wei aya Asante die ya ye ni se kokru se kire ewo Nyansapo so ene ade amamu enti afi na wo hene ede ni ekire wo dwabonase okono okotenase a ansa na ebiemu ama ahoho ene obi e wose wokọ na otimi kosra wo hene bia wakọ wakotia no won na dingita ho eno nti ye bie na ye nkoi na ye nkoto aso emfama mo abra wo hene eko dwabonase aha aye Nyansapo subscribe na share na like Krobia ye free anwoma ampasa chi kotoko free okofu aduan pofo antwi bewie kumase aduan pofo antwi da mena wani usubi wosan hu ba bi yedum na hu ba bi yadan hu ba bi su yakaka pempen rawo kotọ wani sika fibra twetwebo oda kuye mu frika chichi wodi manisam mampani diska tu panjin tata piafo enyanko amfra bodoma fra to apentia
Ghana man ni wiase man nyina so frɛ no wɔsɛe ya ne yɛsuro no yɛnsuro biara wɔ man mu wɔsɛe sɛ tu nko na ɛne yɛsuro no nyampani sɛe nyame kɛseɛ deɛ bɔ ne din a ne yɛbɔ yɛ mu ase ɔno nko a ɛne yɛsuro no wɔ bɛma sɛ tu nyame kɛseɛ na hinie danso no no ye woma Ghana sebie ye na hinie ebia enka hu bie mu na hinie ye nibre na nimni na chi obia ni ho ye wo hine ni awa hine ya wa hinie ni awa hinie ahinie nyina chechechechele kotoko hinie na hinie wono wabia Ghana nyina hine ba ko pa Africa nyina hine ba ko pa Asante o hinie ya dinu kodwa Asante dia amanone ya dinatum Asante ohine yingira sibroni kotono eya Asante Solomon the second eya Asante menina Appiah fo odudu abribie Asante woni monyam fatawo kotoko hine ya sewo 27 years enfia die nonso wetie konwa hie ye ba bi na tira ye ira ye komo Asante bai Said you walk on connected na ne de atuo ekosa ye ko ye di su ni mu anaja ye do be ke ho Asante ko ye do be ke ho ye kire wo se e bi se ye ku ni se ko ke ye ho se ye wura se ene ye kosa no ye bo ye di chudua ana e kosa ade ti ko ba hia ye wura nto ba se wo tena bo be hia wo se bi ko mo ba hia se chiba me ma jo be bia mi jo ha se chiba ko bi bia ma me ba ya no wo school penye ko lo program JHS and now na le wi fi apon wo ye djuma e de eboa ensi achiba no enan chan se e bi akwante kro ne ti di boa no na so fi nye no ye si school adan ye ton konwa ade ye di boa ma enwoma hia ye di hia e ko kan ye bra wo ye e no chi na wo ba kire fo aba show se e fi hia de no so ye busu aye ki Highness Lady Julia Osei Tutu or Mark Nuramo any yo. But you can't cast a ready number Kumuno. No, I don't so at the end of the farm. Was shut down up how a woody extra by us here. Non so Lydia what the airport. The young day of any kind of so I just want to some friends of my Edima Yura. I'm going to be there no. One more until again. Rochi ye ma Canada abai ana mosifo akwaba saso ana Anglican so for penny onene hokane ene monfo ma wanu ina akwaba abo ana yewra esum ma me ne ye brekona so ye bema Archbishop Emeritus Peter Okwesisofo ono ankasa wa ha osi oba abema yewra etukwa rama no adetochi ye ma abelifo ina akwaba The president is saying, and I am not a level. Now, Yama would still one. Yama, I was watching. Yes, I can't trust the Yura. One down.
Wanana no mpanimfoɔ a ɛwɔ aban mu no nyinaa ɛnɛ ɔmo so ɔmo tena ɛyɛ yie. Enti ɛyɛ national chairman a ɔna da NDC party na no Honorable Johnson ɛsi edu gbɛti a yɛfrɛ no chairman general ɛnɛ ɔna di anim a ɔka yɛ ho chairman general ɔwɔ anim ti otufoɔ kakra ɛma yɛ ɔno na edi anim a ɛnɛ otufoɔ wɔde yɛ ama yɛ. Regional chairman a Ghana ɛda Asante Mantam party na no ɛyɛ Augustus Andrews na n'abɛsi otufoɔ ka ho bi ana ɛnɛ yɛde ne baayɛ wɔaba ɔnabo Antiochia na ka ho bi a ɔbɛma adɛtɔkye wɔaba ofidɔbɔ nso a wɔyɛ ne Regional Coordinator Director Director Owusu Amuafo ɔka ho bi Tafo MC ɔnabo Bɔda Asade ɔka ho bi ne baayɛ ɛyɛ police commander ɛyɛ commander ɔsɛ akoto a wɔna ɛhwɛ kumasi a wɔyɛ IG na wɔ ha ɔka ho bi ne baayɛ ɔnabo ɔmo kamel ɛyɛ ɔmo ɛyɛ asokwa MC ɔka ho ana baayɛ ɛyɛ GOC a ɛyɛ commander Ogaga ɔka ho bi ana baayɛ ɔnabo ɛyɛ Fred Amankwa a wɔyɛ commander for Demonstrations ɔka ho bi na abayotufo ɛnam ne so na street breakers a ne wɔ kurom ha na nse awɔ ya over 600 yàtọ̀ sɛ ɔmo nyinaa asade ɔmo kɔ baabi ɔmo firi ɛbaayɛ ɔnabo Sadat Annual ɛyɛ ofori kurom MC ɔka ho bi ana ɛbaayɛ ɛyɛ commander for customs ɛyɛ Ibanste Akoto ɔka ho bi ana ɛbaayɛ ɛyɛ 4BN akɔ adegya ne nan mu a ɔbɛma wɔ adɛtɔkye Professor Brena wɔawona na ɔmahuno ɔka ho bi ana ɛbaayɛ etu otufoɔ chairman ɛyɛ otufoɔ ɛnananom ahodoɔ aban mu no ɛna amabɔbɔ bɔ wɔn ti ɛyɛ Metro Coordinating Director ɔmo wɔn nyinaa wɔ ha ɛne aban mu mpanyinfoɔ ahodoɔ ɛka ho bi na ɛbaayɛ na otufoɔ ɛyɛ chairman general ɔna sɛ ayɛ chairman for ɛyɛ Gabon a wɔde abɔ ɔresɛ bibi ebura so mu a ɔsɛ nkyɛ bi ɔbɛbɔ wɔ anim na bɔ adra England court no nneɛma bi wɔ ho a yɛbɛsɛ yɛgyina mu n'anim anim yɛ a yɛtumi ɛhyɛ aseɛ de yɛtumi ɛyɛ ho adwuma na wode wo kyira ata n'akyi ama no tumi akɔto saa ebi president sɛ yɛna wɔ sɛ Accra Kumasi expressway ɔma ɛyɛ road ministry ɛne first ministry baayɛ a ɛne ɛmamɛma no ɔma hyɛ asa right of way no ɔbɔ kelɛ ɛnim sɛ ɛnamoso na waboa yɛ a ɛde dwumadie ɛtumi bɔ so otufoɔ de wɔn tu mufoɔ ne interchange contractor bɔ so a ɛno so wɔyɛ ho adwuma road minister baayɛ wode sɛ wua ɛkɔ m'anim ɛna me ne woka sɛ ɛmu a wona na ɛyɛ kofuto wama na ɔso ɔkɔ no kɔhyɛ ɛhɔ adwuma no ase nyame ade ma ɔso ɛfa ntoɔ nim sɛ Tuesday ɔno abɛba ha na road ahodoɔ aka push ɛne de aka no wasa ahyɛ ɛne aba wɔsene sɛ fa ntoɔ nim sɛ district biara yɛma ɔmo 10 kilometers of road a baabia mantam ɔkɔyɛ aka bo nyinaa no ɔba bɛyɛ na atumi aboa kɔnkɔn no te so ɛyɛ card na bɛhwɛ akoma na nyinaa mɛma kɔdɔmu ho ana ɛdurɔ ne ɛnam ɛyɛ mahama kɛga na medical trust fund kɔnfɔnɔti dwumadie no ɛkɔ so a ɛbɛtae new kɔnfɔnɔti n'akyi na ɛtumi aboa ama kɔnfɔnɔti a yɛsane so ɛtumi afa na ɛtumi ɔsɔfo ɔkyɛ me yɛbaeɛ a yɛm sɛ ɛnɛ yɛ abofida a ɛnɛ ɛyɛ ɛne bi dama yɛ nyina nkyerɛma no wa yɛbaeɛ a yɛkura yɛ nsɛm ɛyɛ snap adaka baako whisky adaka baako brandy adaka baako champagne adaka baako wine broni deɛ adaka baako otufoɔ bu amu adeɛ akyerɛme bu amu adeɛ adatofoɔ bu amu adeɛ ayɛnkɔ bu amu adeɛ photographers bu amu adeɛ videographers bu amu adeɛ securityfoɔ bu amu adeɛ otufoɔ abrɛfoɔ obu bu amu adeɛ adum abrɛfoɔ bu amu adeɛ chairman dara bu amu adeɛ otufoɔ kwadwofoɔ bu amu adeɛ otufoɔ tiyɛfoɔ bu amu adeɛ fɔnkɔnfɔnfoɔ bu amu adeɛ ana odu afa a otua yɛ otufoɔ ahyɛ ne ba ha na ɛsɛ kakra a ɛfi bɛsɛ no ɛbɛ ewura
ɛne ne da yi ɔsumunya mepa de ma wo wogye no somra yɛ ma asante man Ghana man ɛso ne nyinaa yɛ ɔbɛnom asɛm ɛmoa wodoɔ ɛyɛ tieti sɛdeɛ nara na ɛba wɔ ne mu a na yɛ bɔkɔɔ yɛbugu so na ɛbɔ kuru sɛ wade bɛkuru kɔsɛ no sɛ ɔbɛmu ɛbi sɛ woyɛ ɔbatampa sɛbi wodeɛ woni wani hwɛ baabi faako dada nyinaa wɔde hwɛ baabiara saa na ɔmo sɛsɛ so Efishia Epino Enso Moma Dr. Ajaku Poku Antoni Boasiatro Ofa Yera da Hini Ewo Bakon Asem Ana Ekie da so Otumfo Yera Nana Popsos NBA star Oh Baba Dawa, Nana yo, NBA American football no Obodu. Asante and the Ghana, the best of Sonia, Appiah, and no buyer of the Appiah said, would be out there, the science would be something Appiah, if you had no Sony. None so about so the more chimpa, what about saying a remote sound. So the Piaga, also planning some release a fight to Sia. And I want to say, and I open one here. But two for the opposite there, c'est fait de nos soins, on s'en tient là. On peut découvrir elle peut faire que aussi, c'est pas, on doit me dire des noms. Et vous avez dit au monde de Wayama au mot. Si vous avez pas chapé, snaps, chapé, pas tout ça, snap, pas tout du milieu. Et là, on voit moi dire, tout va moi dire là, tout va chapé moi dire. To vote him for Bombardier, said the hint of executive crop, praying for a media day. To vote was it. Chairman.
still have the books on sale. In 27 years of achievements, Husband 02462, the second. Sianti ya toka humanity and ya trailer review ya shada ayebi agwadan kaposo kokwanso Some reminding that you're too full. 10,000 Ghana cedis in honor of your 27th anniversary. Nana Nyansapo, founder of the Friends of Rivers and Water Bodies. Nana Nyansapo, 10,000 Ghana cedis. Nana is not here physically, but Nana is watching us live from Appiah TV. And indeed, it has touched his heart to donate 10,000 to buy the book, celebrating the reign, the impact, and the enduring legacy of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Nana Nyansapo, thank you. Yeah, what you are one of them. But thank you. For me, I say, I was here, and young Yawaye, or Katia, or family, I go to a chair or Camfra. The book Otumfuo Osei Tutu II, the making of Asante in the 21st century, 27 years of leadership, peace and legacy has already been launched. The book has been launched, and accompanying now the special book that we are launching today, the National Chair of the NDC, the Regional Chair, the Regional Chair of the NDC, and the Regional Minister. They all have a very good prize for me this afternoon. Celebrating about the mayor of the Garden City, the
regional chair, and all the MMDCs, we thank you so much for celebrating the 27 years. The Stool of His Majesty Otumfuo stage to the second. We still have the national chair of the NDC, the regional chair of the NDC, the Asante regional minister, and the mayor of Kumasi, the MC of Asqua, MC for Tafo, indeed the CEO for Tree Crop Authority. They are all here. And now that the book has been launched and presented to Otumfuo, Asante for when we have for Frank was so the you can hear Chasano and intimate much about and necessary and people do connected to Sikani of the King Waha. Sasun Asante Mantamo and this year when you know when also a young tenny or rap Chairman of the sea, Chairman of the sea was a young man at Chasano and one year. And that's why the bar and next day of people do. And I say KMA Mayor, a year over Richard will be. But also a people and native to Singano or people will have. And into a little line you will be here. And people do and people do and people do and people do. Come on and people now at the 40,000 Ghana cedis. as a former Minister of State, as a former General Secretary, and today, the National Chair, and he's going higher and higher. And I believe that Johnson as a Dignitary should also give me a good price for this book. Dr. Adioka, Tiffany Massa, Susan Graham, Rosatu, the General Visitor out.
Katachia di kuro na kuno. Yamamu ade tochio waje se ade entoye midi ene abusia pani owusu aduo mi cameraman aye Elvis aha ene edi musia ma munyina mo ene hwa waje ahene wa Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame